Therefore, Nyame Inshop. Amen. We bring Nyame afa oswama yehu no kre no the hidden truth. Unya no bebia before I busam question me kaje ta obi o ha say aso awura ase a also say oka Nyame ma no ho. Yes. Na say opia bonte dia na say one person opia ompa nkwaje. Ti me say obi o ba bia no ye ntena se na Nyame difo a Nyame na yi amaye. Say okay ode eniema eye hidden na obiase obi anim no. No done a dear chair near Sweet Mabe Yamima. Amen. Namdi for Yamisho. Question Bia, maybe some Busa, Chimaju Swatch. Do a Bible Casse. There came a man when he met Jesus. Or by no catcher, Yankopon say, Jesus Christ say. But Nipana or call, Yankopon Jesus Christ Busa say. Obeso hu dentia wasum nyame ache na onim 10 commandments ni nyina na sikani no na okache say ade okache say ade se wona ofoforo na na say de o say aka na ade baako o say aka na ade baako na wo say e de na o so wadi mra sam nyina so na o say yes kwaje say di wo de nya ani or say love your neighbor as yourself. The 10 commandments. Yeah. No we don't can say Jesus Christ can say what did you know so na ka wade ba kope. Wade ba kope no kolo ko ton ne manya na fama ehiafo ne be di machi. To kai no nipa no ka say na say it's the man's face fell. Yeah. Yeah, because he had great wealth. Now and Jesus Christ can say how hard is it for a rich man to enter into the kingdom of God? It is easy for a camel to go through the eye of an eagle, than for a rich man to enter into the kingdom of God. Timusa say, not I say no. You see, sikani a hard so bit about or so I no. Na yeso so the biano you can't say nipa uni sika won't me sum nyame. Okay. Because someone says ska o nchen a aduane a opɛ utimi di. Okay. Utimi faka ba sorry. Obi advice of to take. Na oni ska also nanteba. A hustle. Now we scared the to Africa or cabin to 2 at the Aba. Okay. And out to me, dear Duanepa. And yet, Duania a year available, but the Duania open and a woody. Okay. Now, I say it is very hard for a rich man to enter to the kingdom of God. No, not before yes, I can say. Also, we just cannot to soon because we saw to win discount to soon. What you are yeah, I'm patrolling my drink. Born some radi. Yes. Obi o one tedi o kan na se. Osikani bi na owura Yesu nam na osikani no ehia Yesu. No ka kire owura Yesu se, "Menye dan na henie no so yetimi abomidin wom bi." No se wonim dada. Die na Moses etworoto ho. No so mransem du no. Di wuna ne wagani emfu obi yire. Enye sei. Ana osikani no to ma Yesu se onhwe ni mu se mransem du no wafom bia. Ana Yesu say no kore emransem du no de wadi so. Na mom akawa de ba akopɛ ene se ton de wo nyina fa ya adoye na bra be di nachi. Yes. Oka sa no akwa ne ye offended. Na ohun oka kyerɛ se owura ye hunu yo madoso nti wanton nti wantimi ankodi Yesu achi. Na Yesu ka kyerɛ ne se ni din a eye se osikani ebewura ahenie nim. Emre say even aboa ponko kura betime wura panie ne totokro num esene se osikani ebekɔ heaven. Yes. We a question nipa bebre eno na asofo bebre a misinterpret question no ama yeja pade ho ama na mamufu abefa. De atie nie 1 sa asam nas okakire sikani no yenye analysis bi wo ha. Mimi penkwaje me pe heaven akọ usi me nton de mimi wo emfa nkoma hiafo na sa hiani no ono de ompe heaven akọ ana because some de ma hiani a de me wona akodi hwan ho ohiani ho. Yes. Na me ekura me no usi me mfa nkọ na me medi wachi ntini hiani ni de onko bia na eno ye question ba akọ se ebisa free sa asem ni mu no. 2 die na Yesu pa kire na Yesu paso o kire se ewo mu se wodi mransem duru so nyina na mom woyi onipa bi asase we ya wote so no umpa affordable
Yes. Umwa nipa. Yes. Eti dia wo no kofa bi na fa ko boa moborofo ni wona wonni bie wo society nim. Yes. Ko na die ntia ye pesika no mumu different agenda. Madwene onipa adwene danitirim. Ye pesika se ye de ye will ama ye mawo. Ani ye pesika se bibi ntio. O se Satan ko Nyankopon anim no ana Nyankopon kire ne die ntia omo onipa ye yie die ntia omo onipa enya sika. Ba yen ya adwene ye different e wa asase ne so. Yenko ayi Job chapter 2 na me kire wade. Ne tie asema Satan ka kire Onyankopon ebi na di Job no because Onyankopon na original heaven e ka kire heaven nyinara. Any Satan say Job die otene wo ye onipa tene ni. Afe bedru mire bi Onyankopon ka kire Job say die ntia wo bre no wo se wo tene ade ban na manya firi wo nsam ko umpe affordable. Ntimi nkwaje ntimi ma wo. Yes. Job 2. Job chapter 2 verse 1 downwards. Or say. Tie ni ha o mpacho mi entie ni ye. Yanko or say. Job 2 verse 1 down. Na dabi nso wo so dom sane ba se or begina urade anim. Na Satan so di wo mu. Satan, there was a meeting in the heavenly realm and Satan partook. He was part of the meeting. Satan abro nyame machia na Satan so di mu call. Obeka say how? Say Satan so yo nyame ba nteto aso. Say or begina urade anim bi. Na urade bisa Satan say. Na wo firi ba ye. Okay. Na Satan bua urade say. Mi free asase so chini ne yaso anantia na mereba. Okay. Na urade ka kire Satan say wadwene makwa Job ho na obiara ni ho a wote se ono asase so ono awurade na edi Job ho adanse no. Yes. To aso obarema a wodi mu na wotene osuro Onyankopon na woyi ne ho firi bone ho nanso odaso kura ni mudie mu no a na wo Satan wo hanya me atia no tieni o to aso se me mesai no kwa na Satan bua awurade se tieni asema Satan ka kire awurade nie o se sei wo de redia preredie tieni 1 wedie sei ene ye de preredie. Yes. Ana to aso na de onipa wo nyina wo de ma pre ne kra na afei die nti Onyankopon mo onipa bobre nya sika no die nipa wo ejapade a wo sika wo wo de ma epere wo kra. Yes. It is article we quotation we law we na ahwisikani no if he said wo no on fama wa pere ne kra wa kipi ni nyina. Yes. It is article we a die onipa wo de ma ansa no wanyi wo gye no eni ho nti die nti a Yesu kasa edin masikani so obekọ eye panie tokrumpon kokora bekọ no enye bibia Jesus no okasa fa wo mu a o manya sika o matera masika gye wo madwene o mu nipa o mu treat nipa te se moa. Yes. Sasikani we only value for humanity okasa kura sabe previous onwene ho eti say nipa we no edin pass obenya wode. Ne nye sikani a wabɔ ne bra wo som ni nyame a ɔwɔ ahobrase ye ni sikani ɔwɔ ahobrase ho pebre sankrofo we obeda kase wo so ahini no onko obewuram enti na Yesu ka kire omo because that guy was bold enough to refute the voice of God. Yes. Yesu man orders say kono koye say but gani hantanti otimi twifa de Yesu ka e ka kire no so no obi a watwe afa asema Yesu aka Onyankopon aka no o wa hobrase ye David. enti eden ye wasikafo aminim wo mo wasase wesu a very humble and polite omo somu nyame no krem ompe obi bibi onwie obi bibi ewo ho enye wo mo na Yesu ka wo mo asem na eden mo sikani so be wura heaven e sa nkrofo we. Yes. Sana siete Senior. And the article no the two occurs on cotton Japadian ne hware no ho are no obi adwene ye say ye de tenene yo to say tenene yo especially more charismatic churches Pentecost ne Assemblies of God no mu de mu nimu aye dwaman
Ubi kobo jaman dia hey. Kika enu na munim. Yes. But heavy ankasa. Obi person wo heavy an. Nam nioma mienu. Aburo so aye 3, but third one dey no memfa nkyere nipa. But dey very important pa nipa. Ebetimi amu anya oje. Yesi obi ama heaven. Hey nioma 2 pe. Nioma 2 pe. You obi ho asase we. Asase we etisui. Onsi aso dem dance obeko heaven. Yes. Ti ase sir. Metima mo biblical example. Joseph Arimathea when see saw them da. Yes. Nicodemus when see saw them da. Yes. And so woman Jesus Christ didn't nkwaje ma wo mo adentia. There's a secret. Asia. Okay. Yes. Well, Christian, you pop up your hands. Yes. Yes. The question on the kind of war flip 4-4. Yes. I okay 6 now. Or someone na enwini bibia ha mo ho. Okay 8 no so anu aka se. Eniema we ho odo asumdue we ho na mo nwene. Intimenti ase o se ma menwene hwe. Ba fe de o se men sa nwene bibi ho. Okay. Ye wodwene as an essential thing. Ye wodwene as an internal thing. Yes. Ebi ni say obi o sori a obetwene ya because eka dane so. Eka edane so. Ne mo kyere no. De obedie kura eden. Saa dwendwen no bi oyare saa dwendwen we na owura ne kire mo se man nwene ho but before say ubenya saa to me say me nwene saa ne oma we ho no na wo powers oni power udi nhye to me bi ase de wontimi nka ntere me say wo da wo nwene da adentia etise sika to me ana honhom otise sika se wone wo nam a de wo se wo bre wo ho ye no ono na eye na wo wanyi waso ndie mimiti we mini to me na nam die medi die menno die meshe me nwene ho biem eye ho no responsibility. Yes. Me ba sorry me pa me ma sorry Senior. enye sa me ba sorry ansana me nyeska me pa me ma sorry eno nye to me na sem me die ye between me covenant and me ho ne wo eti me expenditure aspect ne de ono watam eti me dia matwene ho wasase we so ye one pay eno ne honhom no se dwene odo. Yes. Twene nipa ho Senior. entan unua. Yes. Unua wa amane mu anyate mama no eno ano no me bi adwendwene bi adwene bi de wa sori a wa manu musu wase me ne opatafuo nyame ne ko no enye me masem. Yes. Adentia because me sheto mi ase. Yes. Enti sa wo sori me so a Power. me ni how me ni time. Yes. To me na no be ko ama me. Senior. Wacho mate medase. After what you say. There Enti external thinking ebi no me twene ho ye na kura de na me nma bedie. Sister Ike, sister say in the first place say wo to me enka eka me ye de ya. Me total. Yes. To me ni honti na obi atimi abọ form the eka asen wo kom no. Yes. Pa mbacho medase. There tosum ye no. Owura bi Bible quotation na mre ya fikakra. Na wo nyame ni papa. Ba no wo abusua bi mu a na ne ho kyele no. Ba ne wo fa ka kyele ne se waba beto abusua mu wudi nyame asem so nyame de obaye adwuma. Ba je se wo koto we ni we ba ma me de ye bibi ma wansa na wade wo ho afiri. De wonamu a eya ho kyere nya na saa udifo no kototo ma ne wo fa no e ma na de ye saa de ba de ma na ansa na obi odi nyame achi pa no ne ho timi ato no enti papa ho na kyere ma adwen se me sesei mo wo fa bi fle me se kwabna bla wo brei jesu okoto snap ne niam ba nam de konkonwa fie ho na me de koye nyankoma de ma wansa na ho atimi ato wa eno nso me nso meye ne dai. Okay, amen. Amen. You see, adia ba ko so ti ase ni. To me bi a woni nipa nam bia o ware nipa no. Ntina Yesu ka kire mu dam. O se me ni ayefukunu no. Asafo no ene ne yere eboa. Yes. Sanete. Nti wo o yere okode obi achi a de na obeye. Meja no. Good. Nti sa wo free to me we ase. Ekoto snap ne sa ne man de code another to me ase a. Kan hunu se o Jacob tumfo no ja okọ. Yes. Senior. Opatafuor. In the first place, dear Cranton was bow to sa to me. Sa powers and he didn't know bow to them.
So onipa hunu ne bɔbrɛ ne bɔban ɛne ne yɔbea ɛne ne tibia wɔ asase so a ɛna ɔkoto saa tumi no. Yes. Adentia sika ne dwetɛ ɛyɛ wɔn adea. Adenti na wɔsɛ wɔtena abrabɔ mu na ahokyere ne adwendwene ɛne ɔhaw tɔw so. Yes. Sɛ obi hokyere na ɛyɛ two options o. Aba ne bi nsi ne mu ɛna ɔmo andua no. Tie nie mesi onipa bi a ne hokyere ne bi yɛ ɛdeɛ ya. Two twins. Aba no nsi ne mu. Yes. Ɔmo andua no. Yes. Eti ɔmo andua ne nti no. Dua na ba no ɔntimi ntimi di da. Ɔmo andua ne nti no. Yɛntimi nfa dua na haha ne nsa ne yare da. Senior. Ɔmo andua ne nti no. Enyunu na ɛwɔ dua na ase no. Ɔntimi ntu bi da. Yes. Ususu sɛ na adwene ho sɛ. Pambacho adaroma nti nyame nipa na wo Bible mu no kɔyɛ saa na ɔsa na ɔyɛ nyame adwuma. Meti hɔ yi. Me papa na te hɔ no. Me si ni kwaku na te hɔ no. Yes. Na me te hɔ na me papa afafo afrɛ me. Opatafuor bra. Na menye bibi ma wo ansa na wa yeye. Na me si me kura Israel Nyankopɔn etumi mu. Ni ma dwan kɔ no hɔ sɛ papa no kɔ ya ma me. Me papa ni bibi a obetimi ayama me huhu mu da adeɛ ba ko pɛ. Yes. Sɛ me papa bɛ frɛ me no aka kyerɛ sɛ me ba no me na me wo bukoto gye na me nhyira wo. So wɔyɛ kɔnfuo, wɔyɛ malamu, ɔnom nsaw, wɔyɛ die yo. Ɛnam sɛ ɛyɛ me papa nti ɔwɔ rice wɔ hyira me. Yes. O hyira me so ɔbɛyɛ adwuma. Yes. Ne mmom sɛ ɔse wɔtwe me ɛde makɔhyɛ tumi foforɔ ase deɛ mepa kyɛw mesum tumi foforɔ ɛti me tumi ɛne saa tumi no a wode me kɔ no ɛnyɛ yie na deɛ ɛbɛma onipa adwane akɔ sɛ saa na ɛteɛ deɛ a ɛne ɛboa me ɛyɛ sɛ saa onipa no ne mu deɛ no ne werɛ firi ne mu deɛ wopɛ sɛ wokɔnka wɔ bi a na wonɔke ne down a sɛdeɛ onipa no si tiɛ no ma ne werɛ mfiri ne mu deɛ enti na aborɔfo no sɛ yɛbɛso wɔ mu kɔpe wiase awieɛ ɔma mo yɛ werɛ firi yɛamammerɛ ne yɛ nkyi no yɛnim yɛ nkyi onipa bia so a wonim wo nkyi bia wote sɛ sɛbesɛbe aboa akokɔ a wo maame awu agya wo wogyina hɔ obi atumi kyew saa na teɛ na obi a wo se woyɛ onyame nɔfo onyame nipa why na frɛ wo nye nyame tumi bi wo maame fie wo papa fie a ɔden ɛsene saa tumi na wo hyɛ nase na ana Dabida Pambacho dabi na sɛ wɔ Bible no mu ana wɔde da mbacho ɛyɛ example sisi me papa ebi a wɔwɔ sunsum mu nneɛma a wɔn kɔ asɔle ana ɔse me mla na wɔn hyira me nti me kɔkoto n'anim no hyira a wɔhyira me no ɛyɛ bi a ne tumi na wɔhyɛ ase wɔwɔ a wɔde yɛ n'adeɛ no ana wɔde hyira me ɔnka sɛ me medi ne tumi n'akyi o wɔde hyira me mama nkyerɛ wadeɛ yɛwɔ patriarchal blessings ɛgya no mu nhyira asɛ mandate sɛ wɔn na ɛwowɔ nti sɛ meka sɛ tɔ perfume tɔ nsuo wɔ ebire a na mewɔ tumi bi a nyɛ me na megye perfume wo perfume no de yɛ dɛn me papa no perfume no de yɛ dɛn womfa perfume no yɛ hwɛ sunsum ni na di perfume nti sɛ mede perfume no ba deɛ which means my response to the call of the spirit Yes. na mmom me papa bɛtumi afrɛ me ahyira me Senior. wɔyɛ nipa wo papa wɔnyɛ nipa wɔyɛ nipa taakokɔ bra na memfa nhyira wo ɛyɛ teɛ ya sɛ bia na wobɛkum akɔkɔ no ayɛ nkwa a ɛno deɛ wɔkyerɛ mu sɛ mɛtɔ because bi wɔ Bible mu Jacob ne ne nua Esau ɔpapa se mepɛ sɛ mehyira wo kɔnwura mu kɔkum nam ne fa bra medi wie ansa na mehyira wo ɛna Jacob yɛ fast ɛkum yɛ ɛna ɔyɛ ɔmaame yɛ nkwa no de ma because ɔmaame ne nim ne papa Isaac ne nkwa yɛ ɔpɛ ɔyɛ nkwa no ma ne wie na ɔdie na ɔhyira ɛyɛ accepted because wopɛ sɛ wo maame anaa wo papa hyira wo a agye sɛ wotɔ gift ɛde kɔma no wotɔ akyɛdeɛ de kɔma no na waka kyerɛ sɛ wɔhyira no wɔhyira wo na sɛ ɔbɛka kyɛn sɛ meba mewɔ sunsum bi wɔ ha mewɔ tumi bi wɔ ha nti sei deɛ once a wobɛkɔ akɔtɔ biribi akɔ pacify wonim deɛ ama saa nneɔma wɔ nyinaa mo adwene ayɛ mu hee a mofiri sɛ abosomsom ne saa nneɔma no wɔ tumi no
ɛyɛ nokora asɔfoɔ na nka nkyerɛ mo na ɔmo ma mo di tumi a ɛnni hɔ akyi na mo de mo akoma ne mo gyidie nyina enti nipa no kɔ Church of Pentecost Assemblies of God CAC Presby Methodist ɔwɔ mo ani abɔ ne dua Yes. oh deɛ timi mu ɛsoso deɛ ɛdeɛ ya ɔkeka saa na nto akye no twom ne yama others sɛ mo mfa no nkɔ antoa nsuo nyamaa so na mo nkɔ da ne deɛ ya Dear no. adenpi na ɔse wɔte tumi fie ɛso duaba atimi anya no ɛnyɛ adwuma saa Yes. na mmom mugu hɔ no tumi na mudi n'akyi no ɔni hɔ ahoɔden ɔni tumi bi ɔbɛtumi di adew ɛna also claim sɛ wɔ hɔ ampa enti wɔ hɔ deɛ a fine amaga ne amaga ahyia ma mentwe no na mehwɛ sɛ woyɛ faith ampa. Yes. Genesis to Revelation wɔn na ne Nyankopɔn tumi ɛwɔ ne mu paa yɛbɔ ne dua Ebi ne hɔ. wɔn na yɛto na duro Ebi ne hɔ. wɔn na tumi bi tumi bɛku no Ebi ne hɔ. wosɛ ebi a no man twe ebi ne hɔ da Yes. Ebi ne me hɔ. wɔ 108 Bible ɛda fie bi de akyerɛ mo koraa da ɔfa ebi ni Bible ni baabi a Yes. tumi biara ni hɔ wɔ soro tie ne yie ɔwɔ soro ma kyerɛ mo sɛ spiritual world huhum wiase yɛdi wiase so ma kyerɛ mo sɛ ɛyɛ 6 yɛwɔ soro ɛhɔ ne yɛfrɛ ne Leloria Yes. yɛwɔ wiem deɛ mofrɛ ne wiem atumfoɔ ne area yɛwɔ aha asase Suchitonia yɛwɔ asase ade Metrochitonia yɛwɔ ensuom Hydraia anaasɛ Nalia ɛne yɛwɔ asamado pubunu mu akyi yɛfrɛ ne Mesophis tumi bie ne hɔ ɛwɔ saa wiase wei a ɔso ne wɔkorɔ ɛkyɛn Jacob tumfoɔ Yes. Bawsa. na adenti ɛna wodi n'akyi na yɛtumi bɔ wɔ asesa eti obi a ɔsom Israel Nyankopɔn bi a ɔbrɛ ne mmom ayɛ den ma no ne sɛ yɛ 2 options aba no nsi ne mu ɛne ɔmɛn dua no eti dua no ntumi nsa no yare ohia yareɛ no a wɔyare no dua no ntumi nyɛ den ɛnsa no Yes. ahokyerɛ yareɛ no dua no ntumi nsa no Yes. nti na ɔsɛ ɔkeka n'anim ma nyameso mpa batemu a wɔde de ɔnyɛ den ɛne no aba no nsi ne mu Senior. ɛyɛ hardly sɛ mɛba bɛgyina nyame anim ɛsɛ Awurade ma me sika ha I see you free from the day of John the Baptist but people obi anu obu sɛ Awurade adeɛ da ade nti aso de bi ebu sɛ Awurade ade nti na wɔsɛ me koko bu sɛ Awurade sɛ ɔma me UK visa ade nti na wɔsɛ bu sɛ Awurade sɛ ma me UK visa ma me Atlanta Georgia ma me Switzerland Germany ade nti a ɛhe fa na hu sɛ buroni bi kɔmpai bɔ ɛwɔ Germany abɔnten so ɔse ni Nyankopɔn na ɔsom no ɔba ne visa Ghana visa da David. wɔde yɛ biribi David. nti wɔn sɛ Bible n'asɛm ɔka sɛ firi Yohane asubɔni so ɛbɛpɛ mu nɛ mu musa me ade papa da ɛmaa mu Abam. aborɔfo ne bisa nneɛma akɛseɛ nso busa visa firi Awurade hɔ aborɔfo no ɔmo na twa sika nso busa sika firi Awurade hɔ Yes. nipa na twa sika ɛyɛ nipa ɛna hyɛ dɛm na machine ɔmo twerɛtwerɛ numbers ne atete paper ne de agum ne yɛtwa nso busa sika firi hɔ hɔ Yes. nti wo no yɛnam ha na wo so wo nam ha bi nso sɛ wo nam ha instead of sɛ wobɛbusa tumi no na wama wo tumi a ɛbɛtumi abɛtena wo mu na wanya ade nyinaa so tumi no Opatafuor. na wosɔre anɔpa na wo ne sika a woahyɛ sika honhom sɛ ɔmmara no ɔma obi ne di Yes. wo ne tumi nti na wohyɛ Power. sika nyɛ dɛn ɛmata because wo ne tumi Power. papa Senior. wo ne power Opatafuor. nti wohyɛ a ɛma Yes. obiara bɛfrɛ ɛbɛba nkura frɛ nyɛ dɛn because we need power to command. Yes. To me, I would command the abana. Anyhow, to me means risk. Why na ma bompire wa house maka say yensre urade sikada. Ah, kwasi adwuma say. Nemo, me no bompire. Me ma o kaka sabi. O se o frɛ de ya. Fresika. Ade a o frɛ bia no wo no so de ya. To me. O command no me boa. Senior. Opatafuor. Yes. Me commande. Me delay me work ankasa. Who to was say urade mamiska. Manya time. Akọ Israel Nyankopɔn anim am say urade mamiska.
Pasi ampa yese me de yede. Free sick. Me hia urade ma me sika. Na mo me ka kire urade se. Ma honhom no nsa me ma. Yes. Afa me nya honhom no wie a. Or say by the mention of the name no, I was say kotodwe nyina ye den. Opatafuor. Eti me sori anopa. Na me command sika was say ne kotodwe nyina wo ye de ya. Wo de koto me na ase ntimi ni hia. Serious. But mono muni power. Musu amuni divine connections. Musu amuni anything. And amunam. Obi etimi waste the time 30 days and they or the bumper ya pesca. Hey, we a big time mistake. Yes. Big mistake. Power. Look for power. Senior. Opatafuor. Hello. Hi. The bumper ya pesca. O se sika na ope. Sika no so de wako sika duro fu ofie. So okonyi sika duro. Okwa e de na omdi nka ya manifest. Omma ne de ya. To me. Sane be ya yes won fa kuku obi nko. Okwa on frɛ to mi no omre ne de ya. And now the waba usika duro nyankopon ho. Wo ba ya wo se wo ma wo de yen. Omasika. Na nyankopon o twa euros. Dabi. O twa pounds. Dabi. O twa cedis. Dabi. Oh mistake awo ye. You need power to command. Yes. Bonsam. Minsre nyame sika da. And your biggest mistake say minsre urade sika. Me ko pa nyame che so ma sika. Na o twa sika. O twa sika. Na mo mi gire nyame ani bia me ka kire ne se o ma me tumi ni de ehia me. Me nya powers wi a. Me nua metimi atenase. Aye ne o ma keka bo ma sika ye dey. Aba. Senior. On the spiritual organogram no. Yes. That's what we call administrational office. Adie bi e was asisu ha bia no. E wo de ya. E wo di odiso. Yes. Nti no say sika mamo kone kohwe so. Yes. Enti asase su sika ni mu adedudu nyina no efia kade no. Enso wo se kone kopa bi ne fa. Yes. Kwa be na abepa bi afa. Enti na obi opesika bia wonya bida. Yes. Ube pesika mimi pesika me frɛ no. Me frɛ no soso bia na wo hye tokuro mu ha. Enam sama frɛ ni nti no obeye de ya. Na wo a wo se wo te ha wo pesika na beda hunu se sika na me hwehwɛ no wo speaker ya tinti me ko hwɛ no. Enti obi opesika bia obenyini na ni tiri nua ya fita onya bida. Yes. Spiritual commandant. Senior. Utinchini. Yes. Utinchini pesika. O pesika. Me kwa buro kira ko bobra. Abrabo na ne de ya. O ko pesika wo you carbon tine so. Yes. Obeba fie no na oni kapre. Watimi asia na 4 bedroom, 5 bedroom, 6 bedroom owie. Uni hwiye bia no kra wo mo so na bra wa bre no. Yes. Nemom wo mo ehuru nyansa etwa ne to atumi ko powers. Yen min pesika da. Me de ya ba ko pe. Yes. Bibi wo mi mu. Nwosra no wo mi mu. Yes. Eno ne power no. Power. I was said to be a catcher Israel Yankopon sa oma tumi no enye mamoro so. Senior. Na me ya atimi aye day. Ayajua. Aba. Yes. Tumi ni so tia, which means o rank so aye day. Ate. Spiritual commandant. Power. Enunti. Peter ni Yesu na mo no sa na no oti o. No benjia no. Yes. Yesu na adua ni mu abanti ni mu. Tene na Peter ho kire no no. No ye ohiani. Peter ho kire no. Eduru mire bi ne ho kire na mo gya Nyankopon akiri die. No call back. Sana Yesu ba ye efe kra kwa. Yesu sa ba ye be frɛ ne se bra. Na bete na adwuma na ye. Na me ma powers. Yes. I'm sorry. Yes. John 21. Na efe keke. Abra ne mprensa so Yesu wu kɔ ye kire wo hia Peter. Na Peter ayi Yesu ama no ofre ne back owie no si Peter afra mbe mo osoro ne asase so tumi wo ka bebam wo hye begina tina fakɔ. Yes. Odi tumi ni wura Peter mu wie ya Peter sorry ya o sorry anopa sei no ogina ho o se ne kasa kire pueye atifi ni anafo se enipa o mo ya defo de oni bi mpo omra meye madobe anopa yi eno na sa tumi no na no asem no okaye no ene nam frama mu ekɔbɔ eye Ananias ekɔ wura ni mu a ɔmfrɛ ne sɛ ɔnton na asase mfamra eso ɔse no me kɔtɔn asase de akɔm onyame nipa we. Yes. O power
Onibi. Senior. Who power? Onibi. And Kobe betimi above form. Onibi. Who power? Onibi. Kejana Woody and your Toby dear Yantodi. Who power? Yakogalam say, Obiako to a drainabi. Now, Mimi Jina has a cra 360. Ultimately, you go to die. Yes. This is a Miamacas a fat boy. You say, I am power. Wouldn't be John 21. I say, Yay. TNE. John 21. I say, Yenuma chirino. Renuma Chirino. Yesu yin ho kire na su. Yes, we in which then a suya for. Tibira po. I want Tibira Na se de wo yin ho kire no. TNE. Simon Petro ne Toma wo frɛ no ata. Ne Nathanael a wo firi Kana e wo Galilea. Ne Sebedeu mane na suafo no mu ba no nso wo ho. Simon Petro si won sɛ, "Merekɔpo." Or the other day. Ɔkɔpo. Obi a we suffer ka wa janya medwuma because no chire no. Oni kapre. On some urade. You don't have money. Who needs sika? Yes. To boa nyamesom enya wo de da. Eh secret. To aso Simon Petro si won sɛ, "Merekɔpo." Or the couple. Wo se no sɛ, "Yɛnso yɛne wo bɛkɔ." Ye no beko. Wo firi adi kɔ kuduom. Na anadwo no. Wo anyi hwe. Anadwo no anya dey. Wo anyi hwe. I say or ye empty. Oni power. Nti wo so okoye adwuma na bo atia no. Oni power nti wo bebre wa abrabom. Yes. I'm telling you. Wo boa no anadwo obi ba be hwete. Wo di si wo anadwo ba be twa. Yes. Hweniye ne tie niye. Me kire wade bi ade bi wa me twa wadress to waso. Abra na Yesu e ma ye na akwa no ho kire no kɔɔpo kora wa anya den. Wanyi nam. Afetie de to waso e. Na ade awre ya ache no. Ade ya ache no. Yesu begina mpoano. Why na begina ho? Yesu. Tumi wura na afa wa firi sora begina ho kram. Waba. Enti ka no pa no. Wo hihye ne oma na papa na begina ho na me ko didwa. Me baba na hihye ne oma wo Central Market. Yes. Oton ade wo ha. Yes. E wo sa me sunsum ne me ko gina ho na me ye de ya. Me ton man. Me ton. Serious. Wei akwa ne didwa. Yes. Odidi ya. Eja Peter didwa okoyi fish. Okoye no empty. Ahomache. Obi timi ko tena edwom poton komia. Hombre fie kwa na be 100 cities. 55. Edientia. You are powerless. Adia mi dakura ne se wiase ni di yie. Na me gidi ni na me di hia mempe. Yes. Senior. To aso onu ni o tie. Na yentie bi. Na ade awre ya ache no. Ade ya ache no. Yesu begina mpoano. Yesu begina pona no. Na asuafo ni nim sɛ ye. Onye de ya. Onim sɛ ye Yesu a. Ha na ahwe mo no. Musimu benjia no, but mu nim dua no. Yes. Be den na dua na boa mo. Mu di dua wu ye chi. Dua ne hu nim faso. E ma me picture ne ba ko fam kire o mo. Yes. Dua fun we na mu di na chi. Dua fun we. Senior. On say afei Messiah na ba. Yes. Oba ye no mu nya den. Ehu no. Obi edi mu no. Yes. Hesu na Peter no onam. No kanya me asam. Yes. Unim omu ati aso nyame so many years. Omu so omu nim nyame so omu nim nyame. Omu nim nyame. To obebre. Otoplot obi beji afiri ni nsam. Yes. Oh, fatos dua we. Who frɛ obi a ɔsi we Yesu. Yes. Eti sɛ dua we o, enti Yesu ankasa papa na ɔma nkwa no ɔbɛba no na wo gye dɛn. Wonimu no. Yes. No obi a wonimu no ɔbɛga no aboa wo. Ntimi. Wobɛwurawura nsɔre ne nsɔre fuo fie. Wobɛkɔ Pentecost sɔfo ɛda Presby Methodist sɔfo obi a hwan na da hɔ. Akoya. Eti mo ho kyere mo kyere obi a wɔ asase we so. Kristofoɔ ho kyere wɔ mo dodo. Yes. Tibi wɛ Kristo ni fie ne nkwa na odi no. Ehu kyere bo nsam gyem. Oh yes. Nkwa huhu na wadi adi. Ada obema 500 Ghana so mfa nya nkwa no ontimi nya because onu no eya ama ne arefu apini wato na ntwena na 20 cities wo si say nipa we nkwa ye nkwa 5 million wo pese oku no watwi sase de afra
owura dwom ha at once na ni so biri no me kura me tode udi agro beto akoto dawadawa obeto senior because maame no ade ameka na logic de bia ne nkwan aburu so na 100 cities de aka nyina eye 50 60 100 na didi enyanti wadidi aduane we kakra wadi we kakra enti umani sika mu oduru se koye abusuya aduane a enkwan obeya de abro no wura bahu no wasu yes na yesu twam ohwe kuro ni din wasem wura bahu no wasu senior yes obi ono ye 80 cities nkwan so ma ye 1000 Ghana nkwan na formula be no mfanye oni formula no obey the 80 cities akohoma aba beto 1000 Ghana ho nti owura dwom ha otonse sawa we ni wato adwene we me kura ikobi ni mato we udi agro oya akokon kwan so odi kobi betum yes true I'm coming to I'm telling you oya dia ya akokon kwan enso odi kobi be dey ebe ton kwan ni waka kire o se kobi e man kwan ye dey eye dey enso you dey free say ye kobi taste and ye wa akoko taste yes they are different senior ni nyina ye dey ya ohia ma won kwan formula kora you dey free anua on tanya akoko kwan obewi akoko agi se afia so yes brunya no be da ya akoko kwan hyeso ebi okura ni retimi firi ni wakai emire bi ni nanabuchi ya mu ejare ho ho ye nkwan bi ni ode aye ne huhu na si ho no yes sanati o tuaso na ade ya achen Yesu begina ho na nso na asuafo ni no papa we oni ho wa ma wiase da Yesu bia ma wiase we tuso we eye Lucifer was na Satan ye ne ho say hanbofo we in the spiritual world ye free we say Baphomet we na mudi nachi my friend Baphomet we na sorry bia di nachi ana mo de calendar na bobo dem ewurade jeme ewurade humobo me ko nhia mu ayedai aba jeme na kwa we akoteten because emre du so ohia moja pau no de na hwe no wakunu na nyame pa ni edi na ti aya konhia mu aye ba akwala akora tika mu akwala wontimi fulfilling ni destiny ya ya de ya yakunu obi ti aso dem sabi obi tu kwan ko wagadugu yendi obi ko mo osifu asase so okodi aduro se aduro ni nya de ya otibi de ba woni ni nyan akasakasa otiam oyo no aye dey wayira kai zigina utwa ne tikan nya dey etwa maramfo upa behele no na wo de sabi impreduasa entefra kura wura wo dem ahwe pressure ba so yes otibi wuro ne pabo ha mi fiefo na ba no yesu moja nka wanim o ka se mhumu ni wakunu oyina kwato abonten broni ni munyankopon wahwehwe no na wahu ni nti ohu ntafra kro timi chene ni didi ya ohu so o ma chichi bi ohu bia ofiri se ya wo nananom wo kra se o mo hwehwe o mo no ma chi o mo hwehwe wo na wo pie hanka we no mu nyane that is how I your life it's Peter homben dua na manyunu no enye se na tie dua na ma wo yeye na enye se na tie dua na ma nkwa no enye se na dua na ye den tie enso ya mo wagie di na wo ti we yase wo si we be ma onyunu enti we nti saa kwa we ya wo ti ho yinti utimi de wonsa si ubo ese de atimi mu na soso de de ya wo su ni mpefe se bibia nti wo mu tuaso ena Yesu bisa won se yanom mwanya nama na mwanya bia fre na power wura na ba tumi wura na waba obusa wo mo se mwanya bia na me Abraham ko ye na menka ho no maye de mwanya bi ositie obusa no se yanom mwanya nama na obua no se dabi da tuaso no wo se won se monfa sa nungu kudo no nifa afi wose onfa gu hen ni nifa wa bayi ni ho adie de akire Peter wose fa gu nifa wose meti agya ne nsa de ya nifa so papa na ba wa kire fa gu nifa yes
Yes. Edi won timi ntina nifa ke ba bo no kora. Dabi. Dia oyedia. Oni ho. Wei, wa ma wi ase da. Yes. Osifagu agya ne nsa nifa ho na metie. Fagu nifa. Ho na me Yesu metie owura. Yahoshua ho na mete. Fagu ho na me ne agya ne nkasa na me release me ma wo link. Letimi yi na mu di bi. To aso. Momfangu kodoɔ no nifa. Na mubenya bi. Ɛna woguye. Odi guye. Na mpataa no dodoɔ nti. Ontumi ntwea sawo. Ontimi nya dai. Ntwea sawo. Yes. Se Power. Papa ya wati agya ne nsa nifa so yi. Yes. Se wo sori gina ho ma wo abrabɔ mu a. Enioma a wo benya no ntimi mpo. Yes. Ontimi o. Senior. Awra ho se. One city kwankura afiri to na ahwehwe. Enya agro. Betu ne mani nyina. Di abrabɔ aye wo. Hello. Hi. Me se wo dia ya. Yeah. One city. Ubusa we hwanya o se hwan nie. Yesu. Hwan nie. Yesu. Omo de na dada mo na mudi na chi. Na mo bre ko hwe omo egu atwa mountains. Omo ayi akwankyene. Omo su. Obi timi de picture gina ho se su. We su sa wo moa no. Bra ne be bre sa last minute just when ya kidney dey ya. Failure. Sister ne be compare bana fibroid the kuno. Yes. Awra ho sem adentia. Kwakwa we oni oda wa ma wiase da. Oni wiase wa ma wiase. Eye nipa. Yes. Hena tena asese. Yen design wiase man krofo bi e from middle 84. Yes. Yen say o ma dwene o mo asese ni wiase sa mu ntimi ni ye papa bi ada. To was. Ɛna osuani a Yesu dɔ no se Petro sɛ. Ɛyɛ Awurade a. Ɛyɛ hwan a? Ɛyɛ Awurade a. Ɛna Simon Petro tee sɛ ɛyɛ Awurade no. Ɔde n'ataadeɛ kyekyeree ne ho soɔ. Ɛfiri sɛ na ɔda adagya. Ɔdadeɛ ya. Adagya. Obi a ho kyere obi abrabɔ abo adagya. Yes. Abrabɔ abo adagya. Because obekɔ ka wasɛm e de akyerɛ wadamfo bi. Nye wo ntwo mu nsɛm no no. Abrabɔ abo adagya sɛ de abrabɔ bo Peter adagya no. Yes. Ho man dua no. Dua no ba no so nsi wo mu ya we. Wana ka kyerɛ sɛ nyame nhyira. Wana ka kyerɛ sɛ nyankopɔn wo nhyira. O hyira ma ne boro so papa. Nyame hyira o hyira papa. Bonsam kuro no na ye no kura no so otimi ye de. Hyira. No obo no so no na sase. Twe ho firi sankwase ya neoma we hu na hwɛ. Sɛ neoma nkɔ yie ma wa. Yes. Bada bra. Wo da so na masase we su a. Wo si wudi owura no Oma nkwa na chi enso so wei na si wo nkyɛn wei na wonim so no ɛyɛ wɔ no ontimi mfa ne bibia ma wo da. Yes. Ko de mawa obesa kogyina wo yanum aka sɛ me yɛde ya That's it. na sɛ be wo yɛ ɔba ate aware ase na okunu me tɔka de mawa wo kɔkɔda wo fa ase Dabi. nti Yesu bua wo ade bebre wo fa wei kɔma wo fa apia na da hɔ saa of apia. Hello. Hi. Nti we na higher no. Yes. Mini anom. We na higher nti ye hunu awurade kwan. Yes. Ye hunu se di onyame te. Obi a woni sika bia ntimi nso nyame da. Nyame so enti na even crown edin se obi woni sika be nya nkwaje. Yes. Obi si saa. Edin se obi woni sika be nya nkwaje. Metimi ama bibli mo di ma gifri titi de se ma tretrem. Edin pa se obi oni sika obenya nkwaje. So won't any baby ada. Hello. Hi. What in the baby da? Dabi. Tieni. Kan ahasena me nkyere o ma de bi me mamu scenario. Yes. Am ma me mamu secret toto. E o samu ne namu sa. Na nka moto awu ma genkwa. Edi wachi. Yes. Syria. Kai baby a. Osi osuani na Yesu don no. Kan ho. E ho a e ho be e ho a quotation na hwehwe ho a John 21 ho na. Osi na osuani na verse 7. Okay. Bi ho na me nkyere wade bi. Ɛna osuani a Yesu dɔ no se Petro sɛ. Tieni enti sɛ Yesu Kristo
wɔnam na ɔne asuafoɔ no nam nyina na Peter ɛnyɛ ɔno ɔyɛ deɛ ya Odono. no wɔde ɔyɛ dɛn Odono. tio no wɔde ɔdɔ no de ɔsi ne sɛ ɔdɔ no ka asɛ sɛ toa so ɛna osuani a Yesu dɔ no sɛ Petro sɛ ɛyɛ Awurade a enti osuani na Yesu dɔ no tie die ɔwɔ Peter deɛ ɔnyɛ ɔno ɔyɛ deɛ ya Odono. afei gyae Jampoko Luke chapter 22 verse 31 to 35 Luke 22 verse 31 to 32 Luke chapter 22 verse 31 to 32 wabie Luke 22 Luke 22 afei tie ni ha ɔsɛ deɛ verse 31 no verse 31 to 32 afei mu yɛntie ɔsɛ Simon hwɛ anka tio last minute ti asɛm a Yesu ka kyerɛ asuafoɔ ɔsɛ deɛ Simon hwɛ anka na Satan pɛ sɛ ɔyɛ dɛn onyam na wɔhuhu mu onyam no wɔhu mu firi me Yesu me naase sɛ aburo sɛdeɛ aburo toa so nanso masrɛ mama wo wɔsrɛ ma hwan Peter ɛnyɛ Peter Yes. na osuani na ɔno Yesu dɔ no ade nti na wansra ma no Yes. busa ho question Peter deɛ wɔse wayɛ dɛn Wasrama no. afei toa so na wo gyidie no ansa wote Yes. Peter deɛ mahwɛ mu nyinaa mu ade nti na yɛansrɛ amfa ma Matthew ade nti na yɛansra ma Bartholomew ade nti na Judas Iscariot yɛansra ma no but Peter deɛ wɔse wayɛ deɛ ya Wasrama no. toa so efan biem nanso masrɛ mama wo na wo gyidie no ansa na wo deɛ sɛ daakye wo dane a woyɛ deɛ ya wo dane a sɛ wo nuanom no den enti wo sɛ John 21 Peter ɛhyias na asuafoɔ no nyinaa so yɛ dɛn ɛfiri sɛ saa asuafoɔ no a ɔmudi Yesu akyiri ɔmu nyina no ɔmu yɛ nwura obie ni hɔnom a no ɔwɔ nkwagyeɛ deɛ no ɔwɔ nkwagyeɛ a yɛgyee no a yɛsrɛ maa no ɛne ne hwan Peter. ɛnso na Yesu nim sɛ Peter bɛyi no ama toa so wase hɔ toa so nanso verse 33 na wɔse no sɛ ɛne ɔse ne sɛ Awurade Peter tee sɛ yɛasrama no ɔka asɛm ɔsɛ Awurade masiesie me ho sɛ masiesie me ho me ne wo bɛkɔ afiase me ne wo bɛkɔ afiase ne wɔwuo mu ɛne wɔwuo mu na wɔse Petro meka me kyerɛ wo Yesu asɛm a wɔka kyerɛ Peter na ɔse meka me kyerɛ wo sɛ wo Peter ɛnɛ ansa na akokɔ mmɔ kokroko mmiɛnsa na wo Peter me Yesu wayɛ me dɛn woasane mprɛnsa sɛ wonnim me da wɔyɛ yɛ anaa wɔanyɛ ɛnso adɛn nti na obi tire Yesu ɔno deɛ yɛsra ma no de akyɛ na ma no nkwagyeɛ na Judas de ɔsbi tire no yɛamfa nkyɛ no wonim deɛ nti a abira Yesu frɛ Peter no ɔbɔ afɔdeɛ wɔde ne kodoɔ ne bɔ afɔdeɛ maa no ɛso ɛna ogyina ka nyame asɛm ɔtwa akodoɔ no kɔɔ Gadara asuo no agya baabi a na ɔbɔdam ni wɔ saa akodoɔ no ɛho adea ɛyɛ Peter dea ɛti wɔbɔ afɔdeɛ no nti obi ɔbɔ afɔdeɛ te hɔ nom a yɛmfa nkwagyeɛ ma ohiani me na meka kyerɛ wo Senior Opatafuor wonimu a meka nokorɛ de akyerɛ wo yɛdaadaa waka kyerɛ wo sɛ ahiafoɔ ɔse honhom ahiafoɔ yi ɔmo a Yesu yɛ honhom ɔmo a honhom mu Yesu hia wɔ mo nya mepatɔ Yesu hia me anka mayi me sika de aboa nipa Yesu hia mo mi yɛ honhom hia ne yɛ na wɔsoro ahenni yɛ dea enti wɔgya asuafoɔ no nyinaa hɔ hwɛ Matthew wanyɛ Yesu bɔne da ɛso no ɔyɛ kurom hɔ sikani wɔyɛ tax collector wɔne ne yɛ panyini Bartholomew ɔyɛ ne bɔne Luke ɔyɛ ne bɔne John ɔyɛ Yesu bɔne adɛnti na wɔamfa nkwagyeɛ ne wɔgye ama no ɔde maa Peter because Peter to no bɔtom sponsor Yesu ministry ɔhwɛ mu sɛ ɔso na asɛ fa nta nkwagyeɛ enti sɛ wotumi gyina a wo nuanom aka yɛdeɛ ya hyɛ mo den na wode amagye biribi afiri wo nsɛm Judas deɛ wammoa Awurade wanya dɔe bia enti wɔyi Yesu ma na Yesu de gyee no no na wonim sɛ wiase obi a wo ne ne ti mantamu yɛsɛ obi yɛ ɔpapa a wayɛ deɛ wonim sɛ woyɛ obi adɔeɛ a na nipa no ne nsa abɛhyɛ w'anum wonim secret wɔ wiase wote wɔn a wode sɔfo daadaa ɛnkɔpɛ sika ala
Hi. Peter ye yesu adayama yesu nsa be Peter enum obi en ho asase wesu odi yesu ye nkrutu dwuma che Peter na duru mebi wo so yesu pampande ne ko fie kosa na ase yare na ase nyina yare Peter na ko busa yesu se ntibidi wachi die ne menya obi ntimi anka bi da enam adoye oye yesu nti Yes. oh to me why na doye odi ne car ene na ka obi mete wo no obi ato LS600 2024 model what you do for Opatafuor ti ya odi akọ sempaka usi say nipa wo ye kronfo okra ma me ma ne nkwaje Forma no ase we unti nyame huhu wo mu aka ba esa Zacchaeus okronfo a wo boni papo the whole ono ye politician yes politician pa no yesu hwe ne sa neoma wo no ho so fie na meda ele obeda ho na mata ni ho hanu anti no anko mata fie yes ko mata ni kapre o hwe Zacchaeus wo fie na meda bese me enko ma me nka ne kura nkyero no matter how evil money is poverty is never an option yes Syria yeah boss won tiasio the entire yesu frafra sankrofo no be fra adwuma no ohunu se awieye mmere mu akire no o se mmere di akire no asori ni hia sika asori we hia sika papa sika yes se sika ni ho a the entire Satan atimi akekiri na hini a ahini na ye kese wo wiase a ewiase ni pa nyina tware to Satan ene obi the earth kura kwa hwe eye 2020 hwe meeting a Satan and Luciferians na ye wo wiase o se me di wiase foforo ba Jesa di odi mechi na mema na home na di ondi mechi ni di mema na home no matimi aye meeting no omo ye no se anya den o se anya ne se ewiase ye de ohia ne ahokire ne ayire wiase mu dendenten ama wiase economy aye den afa mu amwo hiafo na mu ni sika mu nya asole anka be konsumu ni die ya sika now afa mu nya sika nkwa asole ntinti asole so ko be ye dia ebete mu asikafo nso de mu ne me nanam enti mu nsi asore fie enti na busa ho sika ni bi kwa asore dabi nya wo mu ani bi ne ba asore yes na wo pe obi de na kokko a o se adwata dabi adwata wa hoden ya babu kani na ni tetia aha we asodan kakra we ya ya giye over billions na metum botom de je hase ye de ya sorry machines ni niam akra mai na wo je asori ni wi a wo ba ya na obetina mu sa wo nton konya kakula ne ko online ne busa sa konya we ne bo ye sei online ne ko busa it is the church no matter what it is the church need what money yes Syria me sorry na me tisika twa emugu ha na me cha ahanyina amoma yes mincha mo no asoda na yema dabi enti me kire o se sika ebetimi ama crowd ababa asori ni begini a just ye hia sika asori na anyini a asori bi obonsa abada do bia no asori ni sika enti yesu hu se masa ma me mu mani mu so na me frefre wo mo mu sika wo de o ya anro ba kora bra me enko oh yes obi anu anu e kronfo sine Zacchaeus wan ko de fie minu mi anu enhwe manim se de ase unim bible no you are there what can hadenti no ko ne fie hadenti a eja wo no yes eja ede ya wo no ho omo mbetimi aboa hinie no omo akodi Satan side ne mie kwan antuma mo ma obeyede the bible mu de ya me fekura say bible say na Joseph Arimathea de no ye politician ken na o te say wuntumi ntimi ma sorry o mada yes better no basande asori mu ma ba asori awie no na yesu so de asori no kodi fie yes Syria I'm telling you yes mu ba asori Sunday a waba na yesu a preach a kire wie no anwumre no adware watena bonko so okọ Joseph Arimathea fie ono okọ kire ne nkwagesem obekọ ni Joseph Arimathea didi awie no wayi sika se na eguo na yesu tene nchen osemama nkwaje wate yes mane how da ensi asoli fie ho makura na ushers for betiti ntesu agu so ka tene fie hello yeah sika ni ko watch tonight
Scanning ko watch night. Watch night ni mo na ko scanning ni fie. Yes. Na hwan ni watch night enya so for no. But that catch scanning zo na watch night. See what? Huh? Nicodemus upon sorry. Wa ya sorry Saturday enumere 10:30 I was saying ka so for ada. How dey na Nicodemus ne nkrofo krakra kom ko Yesu nkyɛn. Kɔtena was Nicodemus. I just ye wo de ya. Foforo. Ɔsi kwa be na befa so jai. Me na minim kwa me fa so amem ya wo foforo. Don't talk too much. Yes. And so here for no kwan okfa so kɔka kyerɛ hom. Ɔsi na mo de mu amu ni bie no. Ɔsi just ye bo wasu wonsuom. Asa na ɔsa akɔpɛ honhom. Asa na ɔsa akɔyɛ se. Na Nicodemus baya. Who yes one for na nkonsuom amona suda. Anato wo de hyɛ dem na wo de nsa yɛ ade man. Ɔsi kɔma bo asu na wie. Musimo de yɛn fa mo ko gyina ofi mu. Yɛn tungu mo sa. Na wo me ka kyerɛ wo sɛ. Na me asɛm na asesa. O ka asɛm boa. Yes. The church needs money. Yes. Senior. The church needs what? Money. Yes, ntimi nyina ntina wie emrem. Ensori biegu. Yes. In the Pentecost was Assemblies of God was adentia because as of no man who nyansa ni nimdia koma no mu gire omo puppet so any sika di si ani sika ya bonsam she say edurum pempenso a asori ba nya sika nsa na wabade ya asori mo be ye dai afema ye mistake wo mo life because na nyame honhom nti mo so we so de ya abrofo no na duro no ye no to na abrofo no ka kire mo say mo kwa mo hunu se sika ho nya dai enti asofo no nyina ye be dani agya wan se ye nani agya Abraham kra agya hokɔ na wo na wonya honkɔ na se mekɔ pa mini supporter se de oboa Yes. ye kɔfo Yes. Senior. ye kɔde ya Kɔfo. Yes. Power. enti we achi na mudi sa we no so na wudi na chi ya se to nneoma nyina tugu jaw gold ho jaw fie ho na abrofo no jaw gold anato bo se utugu shaw na akwani ayi ni nan no asesa no de ko ene mi wo video bi me de ba ba kire mo Queen Elizabeth from over 400 years sika kokwa Queen Elizabeth atimi anya nyina na no odi ni birthday tam onya nwi odi ni birthday no om de no koy abrosan be se se to aso 10 e free through to down ni nyina sika o ma wi na Africa nkoa. Yes. Eti wo hia ni be wu 46 enumere 416 416 because once I win this scan there yare yo bo obetima na hwe ho nti na me educate me nsore ma I tell you say nyame kwan papa o ha ye fa so di nya sika yes e wo ho a wo nkɔ bosom nkɔ aduro bi aso yes se me be ka tena wo say empe sika ma ha o papa yes my papa you must ask a question. Papa, good afternoon. Yes sir. Papa Chomimba sorry hada. Okay. Na almost be 3 or 4 years na me kwa sorry that. Oh. Ensem bebramate and so what's a be many after them away. The question is Bible no echese ye gidi and I say ni kwa say ye gidi. Na nyame ben na echese ye som no. Amen. Amen. Very smart and intelligent question. Yes. Unim say we are say ehu pa. Ehu ye. Me nyina baby an kan kira say Bible enye da. Yes. If you say broni pese ofa wa adwene no mumunti. No odi nyame asem, nyankopon no ankasa na num asem. E de afra onu broni anum asem no amexe. It said the odi nido amexe koko. Na atete ma akwala no. Sir. Koko taste kakra ye den. Ewom. Nido sudi ye ya. Ewom. Sana Bible na ye. Enti Yesu nim se all kono echiri emre bi abeba. Nipa bi ti se sa nkrofo we. Nipa bi omo ti se asofo, omo ti se akomfo. Edi ni din beba be din semone. Eni nti no wan for ye nja Bible no because Bible e ya atwere de. Yes. The biara da onipa betima kase ya atwere foforo. No man rephrase sentences, I rebrand sentences. Pamphlet no na book no. Tino say me kono. Me di muja hwan. On konkron. Ba cha on konkron obi betimi corrupt no. Dabi. Oya honhum a ofiri hwan ya. Erade. Eti se ubetimi ayusu Bible ne pa de a. Ji se on konkron kan ho. Yes. Syria.
Bonsam. Hello. Hi. So bet me pa use Bible na because Bible no kwase asem bebre wom entro bebre wom eye broni na di shame ma o se fako. Eti walking kan nyame de na walking kan ono broni so de. Eti nyame de ni wura wo mu no na broni so de ni wura wo mu. Yes. Eti wani mra ho na broni nsam na waka na wura wo mu na di unya. Eti obie no obetimi ayisu Bible. Eti anante wasase we so abrahohom ntini mu da. Enye sa Bible na be lead you e de wakọ say ye mu dwa because Bible kuro ya wo ba Bible mu a o se nko nsanomfo fie ne nkoto nsa nya den. Eni di num which means onyame ompe de ya. Ensano sa Bible ya special catch say o so le anopa me awurade fa ensa ne chi odwan ba ne kogu nsa ne ku odwan ne ma me awurade. And so what you are saying? That's a bit. Who see my men concern for fee and then cotton sanya day? Any day. Oh, sorry, no, I saw Tradia come on Yami D for Timothy, who are your Funaria in Tia day. Shakakra. Chubby. I didn't hear. The entire mutual assassin in the share Bible was because Titi Hono no Roman paying for no Munuma petition. Omun Pesse, public and never criticize you or Munintino the show, some fan to us, and Omun Chakakra. Fashion Bible, no man, so. Yes. I know me decide your my way, you know, Afra. Eti me time Bible na. Bible everywhere. So Bible ni bini. Me time Bible na. Why any home na obetchere me say we fire urade nsam, we die fire onipa dasa ni nsam. Bible we ekura we nyina no. Yes. Nyoma mienu pe na nyame na kan. Ye the 10 commandment. And the book of Revelation asa. Yes. The aka wo mbiara. A history abakosem a futuosem diaka won bia a history na history so the obi kan otimi chia no. Yes. Ti we broni obetimi adane no. And the Bible pa de nipa ehu hwese obi kura Bible nam se honhom no ntiri mu ntino nani ayedai efra. Because we are coded in mystery, you need keys to unlock it. Yes, and what is the key? The key is the Holy Spirit. Yes. Opatafuor. Once you don't have the key, yes, I can disguise myself to impersonate the character of Christ to come and deceive you. Yes. Sanity. And you will be a whole woman in Tinimono. A demano. We are demano. A demand pa Bible no obe mislead wa no de wakotena ba bi kram if we say broni so atempa no broni wasesan yoma bi wo we entro bebre wo mu anyame nim ho hwe. Yes. Ani atoro se je ye de ama bibini na menua woti asase wesu o se wo hia Bible na mia wotimi nya abotre tenase na home na woteti ba bi firi mu atugu hyetugu adentia. Bible said the corona bonti ya. Onu nyankopon heaven na wono asinu. Heaven obi top anu ho. Dabi. Ye tia hospital bills. Dabi. Na no corona bonti mpo di sika ya. Asase so ehia sika no. Ne wa tworo de abram sem me yemfa sika. Na sika de oye bone. Sika de oye bonsam. Yesu su ba ya no so be ka chansa me kan kura de acha me sim se mu amudi makie no kura se sika ya bonsam kura mo nkofa na damfo na mo ne nante. Yes. Enu ni ma me kotu njino Bremote. ana me kotu ye Okotu. wasi se sika ya bone a enu ya no mo nkofa na damfo nya sa one day abrabo be yimu ama. Yes. Hello. Hi. Am I making something? Yes, indeed. Senior. Be Luke chapter 16. I just saw in the camera. No muntibi. Luke chapter 16, verse 9. Luke 16 verse 9. Na me nso me se mo se. Eh me na me kasa. Dabi. Eh why na kasa? Yesu. O se say. Na me nso me se mo se. Momfa ahunyade a entene no bi. Momfa de ya. Ahunyade a entene. Ka eh ahunyade a ente enso me pa cho. Sa wo ye sofo na unam fom pa de a ubebre yie. Yes.
And so by a day, and our man will go abroad, Ubrano Wabrich, and Watanenka. It is said by a won't take, and so me, yes, Miss Someone dear to us, was it? Na me nso me se mo se mo fa ahunyade a entini ne bi nya namfo Mo fa nya de ya namfo na se hiamu a eye de ya hiamu a metikana me brati abrochire because phones o ma ye nyina ye bonsam na ye enti me se me nyusu bi ehia me da koro because ma fe me bra me pese me te ne de ya menka me de ne materinka enti yesu se ada be hia no kokofa bi na fa ye de obeye Yes. Senior. Opatafuor. Kao kofa bi. Yes. Kofa bi. Kofa bi. Kao. Ka no de enye nanso so hwe ba bi a ofiri a oba ha no pa. Unante for man kasebo ye be makro di agura sebi predu asa obe makro be wu. Yes. Yes. Senior. Hello. Enti bra. E wo mu se enye de but me Yesu kra me ya we se enye nso mafa ho ngwa makoto bi. E wiase ahunya de. O se ye den. Baby fa. se hiamu a wagemu akoda fie mu ote da fie na ne de yen efie obi epe bi wasase oba bi abema bi epe bi efie be ya ede ya ha ede oba be na epe heaven sa oba no magina ni mu ha ne hwe omo bua o yes omo tete wasa no emma omo na da wo da so omo pe heaven Fia oba bi ahwehwe ya asundwie onya iPhone a wotim se onya na koma so de na asundwie no be ma sifie ma na onim se onya ne ho yes on hwe obi ase adentia bi ko fie wura bi anti be kan tase wantwitwi ha onya na asundwie eti ehia mu a ada ho kyere wo no bibi ehia wo ni asundwie yes na sika dollar no anante aba dollar ya dey anante aba ya chia Nasimienko. Now so wedding yes. Go and kill me. Adao maami be wu ato ho kram o papa be wu no. Wo hia dwete. Money. Na de akora na chi. Yes. Baby, sika ne de enye nim ye ya we se eye bonsam bra. Eno nkire me se o mam dollar na amenji. Ebi me kura me free collection bowl no. Collection bowl nim. Ti wo se baby. Enti kwa be ya. Kwanya obefaso onyame honhom na ewo wo so no se woni nyame honhom a wo mo boss because our Bible we no a foolish object in the world we a most foolish object ade a fun wo wiase we because nyame honhom nka ho wo baya mobo timi makuma eni Bible mu da makuma wo nkonkuru mu because me kan Bible na when the better say we dey janu na kan we e onipa na dey dey na dey tro ye ntim for wakoma ni akire yes na unim ade unim uhu say asase me ma revelations bi am say wan tranto nwanwa say asuafo aye nyina nam sabe ka be makora no o wompena mienu miensa ana o yere no fa mpena se ne nakoma efiri ne yirim na kɔ ne mpena no wa nya ne mpena na di ade ede meboa Ema bia betimi aka asema mkese ne kore na adenti na onu Yesu eni asuafo ne nam de wodo no pa no wa ma ne nkwaje da yes Peter edi ne shepu man nti wo se wo ne mama wo de ya nkwaje na me kai babua abena nyankopon Yesu frɛ Paul no ka kire Paul se Paul efiri ne ma yiwo firi asofodiem me de nkwaje mama de wo pɛ ne ma ne nkwaje abra Paul nya tumi a otimi de man nipa nkwade wa asase we so hwase ma Paul hwa ase ekokan Paul se afa ya nkwade aba mi nsam yi ene ye miduru ha wo aba mamani agye no mama nkwade ni bi yes ai tina dada no ma nkwade hello wasi ya de ya be Romans chapter 15 ye hwade we are mensa ma quotation ba ko bi na yen wrap up but you say akala so mate me ba ma me wie me wie a eti Bible no emrofo dada ye hwe ade yam yi tiro gold o masesa de ko you can him find too good no abibi man sa ase so omo ko South Africa e che na ye de hwe Queen Elizabeth no ayi na wa nim ha no sa gemstone no e 400 million pounds omo wie free South Africa for
Omo buy omo ni asantefoɔ bɛko ye. Echa otumfoɔ tena konya mu a wɔbɛkura. Nneɛma edi bɛgu no. Enwo. Oh. Omo asesa ni nyina go. Gold omo lutu no maton na ke. Enu kwa so luck ne say omo fortify eche no nto omo so omo tam eche no de kɔ. No omo de kɔ tu jam no omo nane omo mra na esa da fie. How many years ni? Say Garnet Wesley Wall. Nya 150 years. Yes. Me no me enu kra na ye wo ye. Omo asesa ye japade nyina kɔ na akwa we sa aba no di Bible bre wa onkope nyansa ehunu say em say wo tworo bibi wo mu aye secret aye hu. Yes, what say? Romans 15. Romans 15 verse 24, what say? Verse number 24. Romans 15 verse 24. Na dabiara metu kwan makɔ Spain no. Tio, dabia metu kwan me Paul meko Spain no Mani da so sɛ. Mani da so sɛ. Meba bɛfa mo hɔ. Mede. Meba bɛfa mo. Mefa hɔ ehifafo. Me wi a mekyerɛ mu to aso. Mehunu na mahunu mu anim. Na sɛ megye m'ani kakra me yɛ deɛ ya megye m'ani kakra wɔ mo nkyɛn a ansa na mo agya me kwan akɔ. Ote ɔgye n'ani kakra odiifoɔ ɔntimi nya nkwagyeɛ no ɔgye n'ani kakra. Spain ɛhɔ yɛto da me wɔ hɔ ɛdeɛ na ɛwɔ Spain Ibiza ɛnyɛ hɔ na ɛhɔ dɛ. Paul say me Paul. Me through Spain I mefa mo nkyɛn na mo mfa me mpie kakra. Yes. Na mo yano muntie. Obrafo muntie killer car yo kinda car. Mo bo we ma me wi a. Ne ma hwehwɛ mu a sa papa yi na ade bi pie ya. Je nkwa ye ne ko ne secretly. Yes. Na mo amaka ne de nyame ya aduma Friday. Ye watch na tikasi mo. Yes. See her. Baya. Obeba no obi epose mponkyerene. Yes. Ye wi a yapon ne ekɔ hen. Ekofie. Ewia see a secret. Once you don't know, you fall a victim. Afa jampoko 28 no. Ufi 24 na jampoko 28. Verse 28. Enu ao. Enti menyame wie ade yiye. Se menya wie, me gye mani ni wie Na me de akyɛdeɛ no mema wɔn a. Akyɛdeɛ bɛ ya. Akyɛdeɛ bɛ na Yesu ahyɛ yɛbɔ. Nya nkwagyeɛ. Da nkwa. Enti Paul si wonya wie nani no ɔgye nani nyina wie. No enjoy life. Etwi ka papa ni wie a. Ansa na ɔmo de ne kɔ Ibiza no, ɛma akoro, mɛma akoro de ne kɔ hɔ no, ɔde de ya. Ɔde akyɛdeɛ na yɛ nkwagyeɛ no ɔde ama wɔn. Say repeat. Verse 28. Nti menyame wie ade yiye. Na me de akyɛdeɛ no mema wɔn a. Mefa mo nkyɛn makɔ Spain. Why dey? Fa mo nkyɛn no makɔ because me de akyɛdeɛ na yɛ dey enya mo awie. Me ba me kyerɛ mo adeɛ bi. Sɛ de obehu sɛ de akyɛdeɛ ne sitie. Obi wa ohu. Be a Titus chapter 1 verse 1. Titus chapter 1 verse 1. Titus chapter 1 verse 1. Titus 1 verse 1. What say? Paul. Me Paul. Nyankopɔn akoa. Ne Yesu Kristo somfoɔ. Ma wɔn a wɔ Nyankopɔn ayi wɔn gyidie. Okay. Ti Paul ye yi no. Ɔsi ma frɛ bebree suketewa bi ni ayɛ dɛ. Wɔyi wɔn. Ɛso Paul deɛ wɔyi no nti otimi ma nkwagyeɛ. Yes. To oduru hɔ a wo ma n'ani gye a na ma nkwagyeɛ. Wa ma n'ani anye a na ɔkɔ. Ɔkɔ. Me hwehwɛ ya me nya security. O ha me ana ma hɛ dɛ. Na me kɔ. When tete ni me am ba me hwɛ odi ni ma ma security kakra fa kɔ bɔ bra. Nya sa ba bɔ mpa yɛ sa uhu hwɛ. Paul na kyerɛ me security no. Say mbekɔ Ibiza, kɔde da nsuo no so saa. Hello. Hi. Mun kai Bible. Ɔbaa bɛɛ na di ni suo. Ɛkɔ pipa Yesu na ase no. N'ani gye ya na Yesu ani anye. Ɔbaa ɔma Yesu ani gye ya no. Owie Yesu ka kyerɛ ne sɛ de. Wɔde odi ya. Wampepa ne na ho ankisi ne na ho ansa na Yesu di nkwagye ma no. Yes. Wɔn mu edi n'akyi ne Yesu ma wɔn nkwagye. Ona ɔkye hɔ no. Na Martha oni Yesu akyi. I didn't know why my Martha nkwagye.
Now Martha the so the Diana can't copper baby to Martha. I see over yes, and you know they be having no jollof more, and the punk every pound. Yes. Huh? Me did mean a mini any deal with Yasia, any dear new. Hello. Hi. Penny be how to the Americans. Yes. Oh, I didn't know him. Uni say, Martha flow now, Martha, dear Lucas, say, ya. Ye near browse, dear she yes to cry, abra, yes to call Martha, Fia Kunyani near Lazarus. Oh, me call ya my yens and children near free me and me bre, na yes, wakatana baby, na Martha, abedinity, about 2 years now, Mary, edinity, about 2 years now, no, I saw yes, now, so I say, and one massage, edima yesu. Martha, who ya o mini akum aba, owura, entum kantre Mary so o meboa me, na aduane a me ye, o me so safe, o ka kire yesu ka kire say, fioko, de Martha ye na so awurade ani. Yes. Hello. Hi. O see hey Martha. Mary de wafa de wa fa dwuma pa. Yes. Cause many need to obo me nkomo anopa awia anajo. Ono a na simi nuama, ono a na massage me nan ma me. E ka o Martha nkwan kan fa anwa mo di bi nkum me. Yes. Anwa no. Kan ko no anwa mo. Na de dan is yes Christopher anwa mo de. Anye to. Hello. Hi. Enti to aso kan we no say. Ono de Paulo. Onyankopon akoa. Ne Yesu Kristo somafoɔ. Ma wɔn a Onyankopon ayi wɔn gidie ne onyamesom pa ho nokora no nimdeɛ. Okay. Yeah, you know. Yes, I heard there. 2 John chapter 1 verse 1. 2 John 1:1. Paul. That's how cool if you be. Na maami bi ne ma. Omo som Paul wa Paul ma Paul aduane ndu ye. Esi Paul ne ma. Owie ye ohwe omu din. O se de na mbo se ye pe Yesu. Yesu na ya te ne ho asem dadaada ne. Ye pe ne nkwaje. O se na me de amamu, mamu ha mo. Hello. Yes. Kai. Me opanino. Me de ya. Opanino. Ha. Shira koma awura a wayi no. Awura wa ya de. Wayi no. Yeyi no. Ne ma. One ne ma. A me do won. Enti wo so waje ba akwa waje one ne de ya. Fiefo. Enti waje no. Yes. Asase no so nyamu na mo bu amen po anka adwuma no ntimi nye masa mama mo nkwaje. Yes. Ti nyame som ne wo secret way a yedi mo obi nkwaje short. Nya fe na be ha ho dadadada. The bia uchi ni upe oje me penkwaje e wo secret way a short way pa na de amani pa nkwaje na okọ hu da isa mi am kire o Senior. anu mi ne na ma frame senior no. Yes. Kan wa say muntro nkoma hon Me opanino. Shira koma awura a wayi no. Ne ma me do won nokure mu. Na enyame nko a na wona wo hunu nokure no nyina woman na me do no nokure mu no me ba ho no oboa me hwero koma ne say de ya me opani Paul echia no wate ma ne ha no won kwaje ho obakura osole a won da fie na heaven ni din wo hobi Oh. 2 John chapter 1 wa jambuko verse 13. verse 13. Shahakura efekeke o say Wunua bo a wayi no no ma. Wunua ba na wayi no ne ma no yenye de ya. Chiawo mo. Wose bebre ni afre wo mo nso kitu abi de be dey. Eh den na Paul hu say we yeyi no. Because you was secret so for be ofre wura de nsem bia obetimi afre obi secret ama ne nkwaje. Enye dede bia na enye long talk. Who are your softphones one winning quadia, onim crassi, a genos, and geno, onim. She, what you assassin was so once and welcome. Hey, who you mistake, Papa? Now, me, I met me a more secret. I'm when you are dear when you mean seven. Me, Miss Wilson in free yammy. Now, made that me or dear the amount. Into a mouth, Breno. Yes. If you are seeing you, I just was our last question. My answer. Senior.
Bonsam. Hello. Hi. Diabrabon, you will be honest. You will be ayano. You will be my friend and answer them. Your money secret. Far away. Fuck up. Can't you be a man? Not double two. Tina one or two. I want to mean your secret. Yes. Jeffako, a secret way. Paul, mammy been in a ma. Or share almost. I do you almost yell. Some almost soon in the criminal was Mamma Hammo. Young corner if I'm coming Jacob to phone straight. Romco papa, we or my mother for Gianimo was a German son on sono, not for bomb muscle. Pa! Yes. Coffee. It is how I knew it. Nema pa, Nema, Mammy, Nema. Omumaya big time acrom for Yassi. Omo him quite yet that still, Yajeno. Nema pa, Omumaya sub a 224 Majina, how could I say? Vienna City. And more German still, Yajeno. Yes. Said you were this stamp a bow Peter Momaso, Pam, or so dear Majo, my dear mount. Come, Unyashi. Peter, why she has it? Well, free than Yachi. Yes. That's why you're right. Jesus, I better than Dentia. If so, what year or so, I don't know one Momaso. Yes. Tinyamasumune is secret to a Yakasabi breathing. I mean, Shirao. Amen. Say, Obaye. On your dear, on your kese. on your kese. Yes. Na on Trewashim. A secrecy. Yes. Unima unima on your day. Unim.